mfimfim mantam nsem anakyere se ya makra no da bia sem foforo si ewo mantam wo we de eye awotu senya atoye ewo mfimfim mantam kyerɛ akoma efe me kyerɛ kra ne din ene eye Senya Bereku ɛhɔ asɛm ɛna yɛ kan amanba yɛnsa ka sɛsie ne sɛ kromwofo nyina emabunu enkwada anafei ye maame nom omu nyina ma nyina na aka bomu a omabɔ ko agyamu de bra Facebook page nso behwe bi amane a omayo ye kyerɛ de akyerɛ ohene a wodua krom hɔ ye ne din ene eye nanyi kwaku eye mpabo nana no omgire pase nana sabio se koba se ebia obi pese obeye mputunwuma hɔ no mu a na nana bomade aka ne sesusu nya de obetimi apene na wɔkyena ka ho wo mo se nana nso sabi onye na adwene se obetimi de mputunwuma bi aba hɔ ama mabuna nya bi aye obi so de ba sa ba na de bebo se bia ankwankra adwumakuo bi ɛno mpɛ so mba bia adwuma bi mankwada o mantem nya bi a na nana nso bomade akwakobo ye mfita du kunti na duai wo mo nyina boko gyan mu afɛde ye fense kwabene mu a wo mo ye kyerɛ ɛde atia nana mo ma ye ntie emaburu ne nsɛm ne bi It is a sense, yeah, question. Eddie, my abate, your mother, your crop for. Oh, my, oh, my dear crop for, coming to know what we are there. Yet, my word about the name, and she a penny on him way. And I say, yeah, the injunction to so. Yes, we are not saying anyone. And yeah, and Punto. A ponona, and can you also? Is that a pono? And never knew. Yeah, by a yanam. And you to know, yeah, bread. Ya young Punto say, and Punto Baba. Anthony, and Punto, Yabanambra, and Bempo, and Trasnama, and Punto Nambra, Yapa, a Puyano Boko, a prisoner Yanam, light, yes, light to a pipe. It's a pipe radio, you know, say, wait, the Baba of Colorado, so on Benny, you have Kaka, almost your property, it is near property for almost give Colano. Ha, Tibaya. Monyo nkwada no de amomo modern sesese am betima adwene nkwada no eye kromofo ne sem no binti nana ne din awomahene eye nanyi kwaku eye ampabo nana na sabre de ne manfo omamomade a motwere omosindi gu omosuyi na de woda asafo eye sa edom na no eye boysi asuma ode kakra eta de ne manfo ekan no to project will be wire beside. On us, one sense of the injunction on that to do from court, which means it's preventing everybody from going to work on the site. Not on the end, it's your point in terms of the kitchen from your son. Yeah, as a from one and two. Yes, I'm a no as someone of court because as a from your son, young cow pots. Our man's assassin as a from your son, young cow pots. Joe, enti as a from some. Yanka ewa semdibia we eye mabunu bi ya womo edua Bereku Senya Atifi aboya mantemo Upper East Region ana yedre na adwa ni kire mantem ne mo mpanimfo bia wo mo de